Yɛma kɔ ababa obi ne mu obi kyerɛ Mama Kaakyire FM dwumadie yi so. Ɛne wabɛdi nkɔmmɔ kakra afa abrabɔ no mu. So obi nim deɛ obi bɛtumi akyerɛ o. Na ɛnyɛ maame bi wɔ ha a wafa ɔhaw no mu bebree wɔ abrabɔ no mu. Wɔhwi aseɛ ansa na woba bɛduru pɛmpɛn so a waduru. Ɛne maame ba bɛdi nkɔmmɔ na yɛhunu sɛnea abrabɔ no teɛ. Maame media ne SP Apple na wo nso ɛ? Nso me de Hana dodoɔ no ataa frɛ me Wakyiwa. Oh, kama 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 kama. Patro na wo si din ne yɛ deɛ? Hana. Hana. Na dodoɔ no afrɛ wo sɛ? Wakyewura. Wakyewura. Wakye na asɛm bɛba wɔ ho. Yo. Mpatro wo sɛ adwuma yi ase akyɛ? Ah, wei ne deɛ nkyɛɛ saa. Okay, mpaboa no deɛ nkyɛɛ. Nkyɛɛ saa. Okay. Mpatro na eh, abrabɔ no ɛte sɛn? Ɛdɛ ne bɛfrɛ wo Wakyewura. Ɛno koraa mpo deɛ ebi di kan ansa na wakye wura kwan. Oh, okay, ɛne yɛn to aso. Ɛnyɛ bɛtɛɛ. Mhm. Abrabɔ no deɛ mafa mu ankasa. Okay. Me start no mede firi maso maso. Mhm. Na saa yi ne yɛ adeɛ bi a ɛyɛ nneɛma a nkurasefoɔ no de firi kura ba bɛtɔn no kurom a. Okay. Nso maa no kɔhyia kaa no nti nneɛma no gu kaa so na ɛnsi mpo no. Mhm. Ne yɛ sa no. Wei sɛ maso mu, wei sɛ maso mu. Hey. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti kaa no bɛgya mpo, nneɛma wura koraa nha ne ho nyi o. Na mo ara moasom dada. Yɛn ho atwɛdeɛ, yɛasom dada. Mekɔyɛ saa nyinaa nso, mebita taadze mpo a mede kɔyɛ saa maso maso no, deɛ neɛ den. Na mese me mɛyɛ mpɛ biribi ayɛ. Nti sɛ Nyame boa adi m'adom na metumi nya bi som wie a, mawie na agya mehwɛ nneɛma wura a wobɛka no. Na de ne dwadini a wotaa ba, nneɛma no ɛyɛ wo dea. Na sɛ deɛ a ɔne no di dwa no, na ɔno aba. Firi akuraase blɛ no. Okay. Waba nneɛma no ɛyɛ wo dea. Mhm. Ebu a wo na wotɔ. Mhm. Hey! Oh, meka mi sɛ agorɔ no wagye. Wagye afiri wo nsam. Ɔmma me koro mpo. Metumi kɔgyina baabi na mesu. Mesi, ei, asɛm bɛɛ ni. Emu ma bɛm ne next day mɛsan akɔ. Mhm. Yɛbɛsan yɛm saa. Ne mm. esu ne nyinaa akyi no me nsa ntwa so mɛsan akɔ biem. Meyɛɛ saa ara kɔsi sɛ me nso menyaa customer. Okay. Afei ɔbaa na ɔma me bi tɔ. Oh. Na matɔ awie no, sika bɛn na mede kɔtua nipa ne ka? Anwasɛm. Nti metɔ wie a meka kyerɛ nipa no sɛ, maa me sɛ afa na waba wodi dwa. Mm -hmm. Oh, kɔbra wobɛba no mawie. Na sɛ ɔbɛba no na wakɔtɔn. W'ani yɛ den. Yɛ fast akɔtɔn. Na yɛ sɛ ɔba ma tua ka nti next time sɛ ɔba wama bi mu. Yɛ no saa na afei deɛ mebɛ fie a ne menya bi adi. Okay. Afei deɛ ɛduu baabi no metu firi kuro no so nti na mesɛ mɛyi. Wotu firi saa kuro no so baabi a na mete baabi tra. Na meyɛ sɛ mɛyɛ ade foforɔ. Na nso mede kɔ gengam plantain chips. Menim twa na mefɔɔ so. Metwa na ɛkyea na ɛyɛ sei na memia m'ani. Ei! Afe deɛ ɛyɛ yie. Mede kɔ schools mu. Oh, nkwadaa yi tɔ me m'ani gye. Afe deɛ oh, ne akɔhwɛ me ho. Hey. Hey, Wɔ sukuu mu hɔ naa. Sukuu mu hɔ. Madamfo ba yɛ sɛ fa kɔ. Nkwadaa yi di a wɔn mɛ. Hey. Ne apamo. Chips nso si hɔ a ɛne plantain nyinaa yɛ chips chips. Na afei deɛ me nko ara me deɛ deɛ memfa nkɔ. Ei oh na ɛhɔ nso esu no aba. Na no so makɔtɛ baabi. Na ɛsɛ na wo nkyɛn na wusu. Ɛsɛ me nkyɛn na mesu. M'ani adi ne nyinaa no nkyɛn na mesu. No efi plantain me si dabi. Deɛ ekɔ yi deɛ mɛpɛ adwuma foforɔ nti mete hɔ a mede nya mɛyɛ waakye daakye daakye bia mɛyɛ waakye meyɛ sika mɛyɛ waakye. Dako deɛ nyame bɛyɛ saa mede ma no ka nyinaa nyame ate. Na ɔfaa sister bi so na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ekuro wei ɔmo yɛ nhyiamu bi wɔ hɔ nti Okay. aduane no kɔ hɔ na ɔmo bɛtɔ nipa ba paa ei hɔ a na me ho ha na neɛ wopɛ nneɛma yi bi na meyɛ me hyetɔ meyɛ me bia kama Okay. de kɔsi mpaebɔ yi ase afei deɛ mpaebɔfoɔ yɛ sɛ ɔmo abɛma ehu obi a, Switch off. ei makɔgye obi ayi so na mede ayɛ o Na sɛ wode w'ani nyinaa kɔto so sɛ dɔm na ɛba. sɛ dɔm na ba nti neɛ Menya ntwobɔ kakra sɛdeɛ agya me nso manya bi. Afe deɛ mekɔyɛ announcement kuro no nti mhm. kuro no deɛ ɔmo te saa da de deɛ nyame bɛyɛ madom sɛ na yɛ Christmas nti anuanefoɔ no ɔmo anyɛ. Okay. Nti ɔfe deɛ mehu sɛ fiefoɔ no aba na fiefoɔ no aba ɔwɔ no asa wɔadie na ɛdɛ na ɔmo aba 3 days no ada na ɔmo bɛwie mpaebɔ no mehu sɛ ahɔfoɔ no yɛ sɛ ɔmo aba no ɔmo tumi tɔ ɔmo aduane na nyɛ saa deɛ a first day kɔpem na adekyeɛ deɛ mehu ahɔfoɔ biara na aduane asa afei asɛ ɔmo dɛm wei na bɛhyia me ayɛ me sɛ mɛ menyɛ ei na saa nyame bɛfa so ayɛ biribi mamanneɛ no nyinaa wɔbɛfa so atwa so ti ama me mhm. afei deɛ mesɛ mɛyɛ na mestartee o oh, mekɔ ne nyame na asa ɛnnɛ nyame nam so ma ɛnnɛ yɛnyɛ baabi de yɛti ato oh. na ɛnyɛ adwuma no a moyɛɛ no nyinaa akyi no ɛnɛ ɛdeɛ na monya firi mu ɛnnɛ yɛne ankasa yɛnya yɛfie a yɛtim wawale. Mawale. Ah, wowale ntɛm saa anaa? Mewale na mesua koraa. Awale yɛ wo dɛ because of ade bi ne nti anaa? Oh, dabi. Okay, nice, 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 nice. Oh, ɛnyɛ ade bi ntia. Yo, ɛnyɛ ade bi ntia. Eh, saa na ɛteɛ. Wiase du mpɛmpɛnsoɔ bi a, ɛwɔ sɛ wotumi pere na wode wo nsa yɛ adwuma na wotumi adidi. Ma yɛntie nkaebɔ kakra anaa yɛnkɔ. Eh, sɛ wopɛ eh, toilet toilet sɛ toilet wɔ hɔ na wopɛ obi a ɔwɔ ne kaa no na afei watumi aba na waba abɛtwe saa toilet no ayɛ ma no nyinaa ɛnna ebubububu nti saa nneɛma no nyinaa yɛgyae sɛ wopɛ a wotu w'ani a ɛni baabi a dɔmaa dɔmaa nkuro dɔmaa nkuro dɔmaa nkuro wonya frɛ na wɔde mmirika tɛntɛn ba nɔmba no nie ɛyɛ 050 21 37 33 6 mesi so biom 050 21 36 33 6 Mennim baabi a wobɛfrɛ no. Wofrɛ no a, kaa no bɛba abɛduru hɔ atwe ne nyinaa kama de ama wo. Wei nyɛ matwe awie ana ebi aka mu. Wei nyɛ matwe awie ana mehunu so. Wei nyɛ matwe awie emu nsɛm so daabi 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 daabi. Wo deɛ ɛno ara ne sɛ wode w'ani bɛfrɛ anaa wode w'ani bɛkyerɛ dɔm ahenkuro. Wonya duru hɔ pɛ wobɛkɔ no. Kaa no da biara yɛ busy. Da biara kaa no ayɛ busy. Ɛno nti wobɛduru hɔ no na kaa no woannya kaa no a wode frɛ nɔmba no ma me. Nɔmba no abɔ ama wo no ɛgu screen no so no wode frɛ. Na wonya frɛ pɛ wohu ara ne sɛ ɛɛ kwan biara so no ɔba na afei waba abɛyɛ biribiara kama. Ɛboɔ no nso da fam koraa. Ɛboɔ no da fam koraa. Ɛboɔ no nyɛ boɔ ɛso a wobɛka sɛ ɛno nti wontumi ɛ ɛ deɛ wobɛtumi ayɛ wobɛtumi akɔ ho biribiara bɛyɛ kama atumi aboa. Ɛnsa nkɔ maame so maame nti ɛkɔbaa ne saa no ɛɛ ɛfiri wɔn abrabɔ no wobɛnya ne yie paa. Ɛfiri hɔ no deɛ afei ne mu wosii dan no wieɛ no. Yɛwie yɛwie yɛ dan sie no. Okay. Papa no sii fie no wie. Okay. Emu abɛyɛ mmerɛ ama yɛ. Afei kakra a wobɛnya a wotumi nya bi to akyi bi sɛ wonrɛte dan wonha wonyɛ wonte obi fie no. Nti na afei emu abɛboa ma yɛ. Deɛ na woka kyerɛ afoforɔ a wɔtie wo? Ka kyerɛ me nua mmaa a wɔte wɔn sɛ wɔnya biribi mhm. sɛ ɔmfa me deɛ yi mpo nyɛ afotuo na biribi ankuta me nso na memia ah, na biribi ankuta me nso memia m'ani sɛ mɛyɛ biribi nti ɛntwɛn sɛ Wopɛ sika kɛseɛ bi. Ansa na. Bi ansa na woayɛ biribi. Ketewa na fa starte na ɛbɛba abɛyɛ kɛseɛ. Nti ɛwɔ ho kwan sɛ mmaa tumi boa wɔn kunu na wɔn nso yɛ adwuma anaa? Ɛwɔ sɛ wɔn boa mma wɔn ntena fie sɛ housewife housewife ɛna ɛni hɔ bio. Obi wɔ nso a wɔmpɛ ne saa wɔpɛ sɛ da biara ne ne yere wɔte wɔte faako. Dabi dabi dabi. Anaa ɛni hɔ bio. Twerɛ n'asɛm a waka no. Okay. Ɔse menyi bi mfi na memfa bi nka. Wɔse ɔbaa. Wo wo sɛ wo wo kunu woyɛ mm. ne boafoɔ nti ɔboafoɔ biara yɛ obi a ɔyɛ biribi mm. woboa obi a na sɛ nipa no kuta biribi mu na wobɛboa no na ɔba woboa no a na woabɛtena ase ɛyɛ sɛ wonyɛ boafoɔ no mm-hmm. wɔse bɛboa wo kunu nti boa wo kunu ɛni kwan sɛ wobɛtena ase nti ɛwɔ sɛ ɔbaa bia yɛ adwuma yɛ biribi boa wo kunu na wo sɛ asɛ sɛ woboa wo kunu boa kunu ɛyɛ ɛmu ɔdu Ɛsɛ ama bɛrima no nso ani gye. Ɛɛ sɛ obi a ɔbɛbɔ obi na sɛ mhm. wo ho waho keka no. Ɛkɔba. Ɛyɛ ɛyɛ adwuma a nipa no a woboa no koraa no ɛmoa no nso ani gye. Sɛ wobaa woamɛda mhm. woamɛte ana mhm. woamɛka sɛ ɛna ha ɛde kyerɛ me ti. Okay. Ha na bɛrima no nko ara. Ebi wɔ hɔ saa o. Ebi wɔ hɔ. Ade da biara ɔno nko wɔ problem. Da biara ɔno nko wɔ problem. Nanso no ma manyɛ saa bi. Okay. Mehu sɛ ɔno nso ɔfiri abusua mu. Okay. Nti ne kwan sɛ wawale wo nti no ɛwɔ sɛ ɔno nko ara de da biara ɔbrɛ. Dabi ɛwɔ sɛ woboa bɛrima no na motumi kɔ nkan na abrabɔ no ɛtumi wie yie. Wei deɛ ɛbɛda mo ase ɛbɛda mo ase. Nansa na yɛbɛkɔ yɛhu sɛ awaleɛ awaleɛ ɛdɛ ɔho. Awaleɛ de papa. Saa. Awaleɛ. Watɔ mu. Me se, wote hɔ ne sɛ wonwale na wo sɛ mpratwe ɛda a, woboa. Ei. Mpratwe. Deɛ. Obi nso tumi ka sɛ mpratwe no ɛdɛ sene awaleɛ. Dabi dabi dabi. Deɛ ɛyɛ mma m'ani gye wɔ awaleɛ ho sɛ. Mhm. Ɛno Nyame nsa wɔ mu. Okay. Enti ade ketewa bi na mobɛsɔ mu a, na mokɔ mo anim. Ɛnso mpratwe. Mm. Ah. Wotumi wotumi sɛ nipa wei deɛ nka ɔyɛ adwuma mu panyin nanso wobɛkɔ ne nkyi no na bra mpo ɔmu obi. Okay. Nanso deɛ ɔte n'ani sɛ ɔbɛwale no ɔne ne bɛbɔ aba ho no wokɔ ho sɛ yes wei deɛ awalefoɔ. Okay. Aha. Obi ntumi mfa nsɛ sika sɛ mpratweɛ na yɛde ayɛ daabi. Na mo a mo mpo sika no mo nya koraa ɛnyina. Mhm. Nanso awaleɛ deɛ mo sɔ adeɛ ketewa bi mu a na Nyame afa so ahyira mo. Nti Nyame ani gye awaleɛ. Wo ne wo kunu akɔpɛn? Sɛ tɛkyerɛma ne ɛse akwadaa ɔmo ko nanso ɔmo bom. Okay. Awaleɛ no ntɔkwa bom koraa na ɛyɛ dɛ. Okay. Mo ako no a mo nya aka o. Okay. First start no instant hɔ na ayɛ abufuo aba. Ɛhɔ yɛ borɔfo. Borɔfo aba hɔ. Ɛhɔ na ade abufuo hɔ. Okay. Na mmom wodane wo ho no a asɛ wopie abɔnten a wobaeɛ no asɛ wotwa mu ahyɛ daa ade ho akara kakra. Woahu sɛ meba na masa abom. Na ne ho nyɛ nya no. Ayɛ dɛ. Ɛno koraa ma ɛyɛ dɛ koraa. Deɛ dɛ ntɔkwa bɛsi baa no na sɛ bi a wabɛn wa. Ɔbɛn wɔn mpa so wa ɛno no ɛba no saa wofii no anaa womfii no. Sɛ me na mɛka sɛ yɛne yɛyɛ Kristofoɔ nti no. Obi wa ya no ɔsɛ nika. Yɛntwene tan. Obi wa bosi ɔsɛ nika ɔmpene koraa. Dabi dabi yɛne yɛasɔre koraa yɛkɔ ne yɛnkyerɛ. Okay. Yɛtie mmɛkuo mu nkyɛkyɛ nti yɛde tu yɛ kotodwe mu. Okay. Nti ɛba ntɔkwa de ntɔkwa no deɛ ɛyɛ deɛ nipa yɛ nipa obiara wɔ kokoɔ. Okay. Sɛ twerɛ no mpo aka sɛ mo bo mfu na moanyɛ. Ma monyɛ bɔne. Nti abufuo no deɛ ɛbɛba nanso no ɛnnu anume ne wabɔ mu. Moayɛ biribiara kama. Sɛ anigye koraa ba. Ɛno koraa deɛ mo wi ne awareɛ no ayɛ sɛ deɛ mo wi ne mo insurance ɛkyɛn koraa sɛ mo nko na asan yɛ aware foforɔ koraa ntɔkwa no bam na mbɔ mu a gya ɛkyɛn sɛ afei na mo aware. Oh, wei deɛ ɛda wase ɛda wase ɛɛ de biara na meka sɛ abrabɔ mu edu mpɛmpɛnso bi a se yɛ na ɛteɛ sɛ edu baabi a ɛyɛ ana Ɔhaw ba, amaneɛ ba. Maame ne haw a ɔbaeɛ ne amaneɛ a ɛbaeɛ nyinaa no, wantena hɔ ma ɔhaw no ansɛ ne so. Ɔnyaa aboterɛ maa ne ho sii gyinaeɛ yɛɛ n'adwene sɛ nnoɔma bɛtumi asesa wɔ abrabɔ no mu na nnoɔma nso atumi asesa. Enti ɛtɔ mmerɛ bi a, ɛnɛ yɛadi nkɔmmɔ ahunu sɛ mmaa yɛmpɛ adwuma no yɛnyɛ. Yɛmpɛ adwuma no yɛnyɛ. Ɔbaa bi wɔ hɔ a ɛduru mpɛn so bɛyɛ n'adwuma asɛm ne adeade bi, ɔhunu sɛ bɛrima no rekɔ aba, bɛrima no yɛ adwuma. Sɛ ɛduru baabi na bɛrima no nni bi a, ɛde haw bebree bɛba. Ɛno nti yɛbɛda mo ase, bɛda mo ase, bɛda mo ase, bɛda mo ase wɔ tiefoɔ wɔn a motie. Maame, ansa na yɛrekɔ yi, yɛmmisa wo asɛm baako. Mepakyɛw, ɛduru mpɛmpɛso bi na sɛ wo kunu ɛfɔ ɔfa wo sika anaasɛ bia sika bi da ɔno amfa wa na ɔfa a, ayɛ adeɛ na ɛyɛ asi. Oh, ɛno deɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ honam baako. Nti ɛno deɛ, na sika no mpo de kɔsie kyenkyen ayɛ den. Mm. Fa to hɔ, ohia bi a wayi bi. Ofi sɛ wotumi kɔ ne die mu. Na wotumi kɔ ne die mu deɛ a, adɛn nti na wo deɛ deɛ wode sie? Wode kɔma wo maame anaasɛ wode kɔma wo papa? Wo ne kun na ɛbɔ bra. Wo maame wadi ne da awie. Ah. Ne twa pɔn ni na wowɔ biribi a wode bɛma no. Na ɛnyɛ deɛ wowɔ na asɛ wokɔ a wayɛ sɛ deɛ wobɛnya no fa bra fie nti na wode kɔsie wo kunu. Daabi da, woda hɔ a wo maame nyɛ wo na bɛdi nka kukuru akɔ wo kunu. Nti fa tumi nua maame. Ɛha adwene paa. Saa deɛ no de ntawantawa ɛba awareɛ mu. Saa o. Mmaa a motaa de sika sie mo kunu, ɛde ntawantawa ba awareɛ mu. Ɛwɔ sɛ moma mo biribiara, obiara hu obiara bibie mu. Okay. Nti ɛnnɛ no wei nni bi a, wahu ne sɛ ah anka asɛm asi wɔ bi anka ɛda ha. Ampa, ɔnni bi. Ɛma obiara hu ne yɔnko tirim. Na wonya a, bɛrima ɛba a, na wayɛ sei. Na ɔde adɔgye. Na asɛ deɛ ɔretiti ne ho so ɔboa, sika no na ɔde hyɛ hɔ. Woyɛ ɔbaa na ɔte saa a, anigyeɛ mma awareɛ mu. Nkabom mma, na mmarima no mpo, ɛmma wɔnhu wo tirim pɔ. Wɔhu ne sɛ, wo saa ɔbaa no mpo, wonnɔ no. Okay. Na sɛ wode wo biribiara to badwa sɛ ne obi ahu ne obi abibie mu a, saa awale no ɛdɛ kɛkɛ. Bɛrima mfa ho sɛ wobɛkɔ adwuma, ɔbaa ɔsɛ deɛ menya ni o, pam na ɔde abɛto so. Ɛkyerɛ sɛ wo na wokɔ adwuma. Ɛne yɛmfa biribiara nsi wɔ ha, na mmom no deɛ mɛtumi aka ne sɛ, sɛ mete ayɛ a meyɛ bɛrima yi na makɔ dwom na meba na matɔ blaze abrɛ wo a, ɛnha adwene ɔho. Nnoɔma nnoɔma bi saa ɛyɛ a na ɛnha adwene. Dabi. Dabi, motɔ blɛ koraa yɛ anigye. Ɛnde ayɛ pɛ sɛ nka moyɛ saa ma yɛn. Ei! Ne yɛn ani gye. Yɛn sɛe deɛ. Nanso yɛkɔhyia mo deɛ a, ne yɛatɔ aba. Yɛn deɛ deɛ mobɛtumi atɔ aba na yɛn mmom no, yɛyɛ ba ne yɛatɔ ayi, braba ne yɛde ade de brɛ mo. Mmarima no, mo nso saa deɛ na moyɛ nso ayɛ a na ɛha yɛn. Monsesa wɔn ho. Motɔ blɛ a, yɛn ani gye o, na ka ne yɛntumi nka. Nnoɔma nnoɔma bi saa no. Gyae, obi wɔ hɔ de aba. Sɛ ade bi wɔ hɔ a wobɛkɔ akɔtɔ na yɛte ara, ne nyinaa mopɛ. Ɛno koraa na ɛyɛ sɛ ɔno no ama wahu sɛ wei no w'ani gye ho nti ɛkyena bi ɔkɔhyia bi a. Na ɔno nso atɔ aba tea no. Ɛyɛ nokorɛ asɛm. Mo antɔ amma yɛnhu deɛ mopɛ. Afei wobɛtumi ayɛ so ma wohu deɛ wonyim no afie. Ayɛ a montɔ, montaa ntɔ deɛ mopɛ. Ɛma nso duru mpɛmpɛnso bi a mo nso moku yɛ. Ɛyɛ a mo nso monyɛ yɛn ho aboterɛ kakra. Aba! Yɛate, wei deɛ ɛda mo ase, ɛda obi ase, ɛda obi ase. Ɛɛ kakra mɛtumi aka akyerɛ wɔn sɛ Mama Kakyire FM, Mama Kakyire FM. Wo nsa ka bi wɔ YouTube pa yɛ subscribe, subscribe. Na afei nso pia so ma wo nua bi. Ɛnɛ nkɔmmɔ bebree na yɛde ba. Ah, nkɔmmɔ bebree na yɛde ba. Nkɔmmɔ bebree na yɛde ba. Nti ya na ɔbɔ mmɔden asɛ wobɛ subscribe. Obi nim obi kyerɛ dwumadie so. Awurade wo nhyira wo na wɔmbie kwan ma wo. Ɔnyɛ w'akoma so adeɛ nso mfa mma wo. Ebia na wopɛ yɛn nɔmba bi na wo ne yɛadi nkɔmmɔ anaasɛ wopɛ sɛ yɛba baabi a wowɔ na afei no wobɛdi nkɔmmɔ nso a, eh, nɔmba no na ɛgu screen no so no. Ah, nea wopɛ no na wafa. Wofrɛ a wobɛte yɛn nka nkɔmmɔ biara. Baabi biara a wopɛ sɛ yɛba ne no wobɛdi nkɔmmɔ biara no, yɛbɛtumi aba ne no aba bɛdi nkɔmmɔ. Awurade wo nhyira wo. Kwan. Ah, deɛ na ne ne yɛ adwuma no ɔwɔ yi. Mama ka akyire. Fa obi hu a ɔbaa no ɔwɔ. Awurade nhyira no. Nti me bla yɛ nam ne ɔwɔ.